Me ka asɛm bi akyerɛ wo. Mpanifo asɛm bi ka bi ya no kware o. Asɛm bi mpanifo ka no. Perfect. Asɛm bi mpanifo aka to ho bi papa. On some mpanifo ta ka sɛ Obaa bɔne aware ya. Ne kyerɛ sɛ Obaa wonye anaasɛ Obaa woyɛ Obaa bɔne na ware wahu ya. Obaa bɔne aware me say ete sɛ yatwa timadua e de ayire wapampam ne so enso keke o sa wo so timadua ejina faako wo san de atwa kwan ba 100 kilometers wo so timadua na wo twa e kwan ba 100 kilometers sa na Obaa bɔne aware yete ntimpanifo ka asɛm bi sɛ Obaa bɔne aware ya papa emrante muntie mi ha muntie mi yi Obaa bɔne aware de ya wo na wo de wo hunu bia Jamaica obe ka se rap e de na aware bɔne woni ma aware bɔne wa hu e bi nto da na hanka aware bɔne ato pen me say wa anya careful a wo be hya o mene ana wo kon wo be hya o kon ahoma ana wo ankasa wo be koto nsuo bi mu awu ana sɛ wo be dwane kura de fie hɔ ayeden agya no Obaa bɔne aware abrante krache o de America ni say o be kan say o smart for the wodi agro enya agro na media o me sen sama America ni nyina ya brabo mu experience am na wo hye o na Obaa bɔne aware de bi hu ade wo wiase a eye nwono na hyehye te sɛ mako kɛsɛ ye ya na sa ye nwono to wakwa aware bi ete sa pa waware Obaa oye Obaa bɔne panya ka de American ka banan enka wa mame den ka wa mame thumbs up no me ka kyerɛ se bi ato panya enka wa mame thumbs up enka wa ka kyerɛ me se osmafo ne awo ka no eye ne kware na se opesu hu the type of aware America ho asɛm no aware bɔne no America say eye nwo no e unyam testi bi ma me nkyerɛ wo ko pharmacy shop na drugstore bi a chemical shop bi a okwa wo say ope quinine ope quinine ana say ope chloroquine okay Ghana crowd dey say chloroquine quinine e bi o ma ja use o de to malaria dro to malaria dro artesunate amodai penmana de to malaria dro malaria drugs otwa and to syrup to tablet okwa me kyerɛw enhono nso ene mmene nso fagu wanum yima akoma ba miensa na anan fatu wanum na fa osin esim ebubum na wi wo wi a mani nyina wanum kakra bi about 5 minutes wa wi no mani nyina wanum be 5 minutes na fe bonso obi guso wa obi hu taste no se ne Obaa bɔne aware yete so ata se me se kwato malaria dro na wi tablets wi o wi a no anum so aguso mene wi o we say wi a num so aguso e ho no be ma wa hu se ne America ne se ne Obaa bɔne aware ne taste ne te pepe e ti se quinine ana malaria drug sa pepe na Obaa bɔne aware yete na wonim na do konko hye bi mu a e ho na obete se no ko ye gen han krani be kan se e ton kran do kuna e ji mako shito ka ho hey Obaa bɔne aware me se me nam me hu ade a kyese e to mre bi a wonam ho kora mpa ase wo ye pipa I'm from ebo
umwa ye ha because adwendwene nkuto no de mawo Obaa boni aware wo de ya na ye wasem bia ye kan so Obaa bia ye Obaa bia ye Obaa obi de ba onyo Obaa bia ye Obaa on ha ne kan kire so Obaa bia ye Obaa de mo ani so birimu Obaa ha ne ye Obaa ebi eye nyon se queens na mekan na nyum na kofa sa ba ni bia wankasa ubetumi che next time hwe emo bi na da so Obaa bia ye Obaa o nya ebinim so ya say oh oyere nya ntse onko ada ya say oyere nya ntse wanko ada je say onko ada enye enti oyere nya so oyere ye Obaa boni kra no a oyere no onye kra se de kra ntse onko ada because say da bi wo ha what ya say da bi wo ha anya hwe no ubehia Obaa ene na danti oyere nya ntse onko ada na mpanifu ekeka sansem weni na masan bu bani bi omo so ensufi kura ensufi just ensufi kura timi de dumuja ensufi senso ne dirty kura na betimi de dumuja me de me nkofa ensufi bi amfa nko dumuja nti wode wa dwen ya so Obaa bi aye Obaa enti tokoro bi aye tokoro enti ensufi kura na betimi de dumuja ma abrante ma wani na ho me de me mfa sa ensufi no because me say wo kofo Obaa boni ya wankasa no etese timadua so na wo twa kwan be 100 kilometers na ne nyon so se kuni nti me so pa kotobi kuni fa gu wanum na wi wo wi abonso ogu so be hu so na Obaa boni aware yeti na enye mistake en ka say Obaa bi aye Obaa ena oyere nya ntese onko ada ena ensufi kura na etimi de dumuja sai wi enum nyina yen kwase abe ma bi nto emi nyina yen kwase abe ndi me de ye some de be ware Obaa boni ya na say aware boni sa de ye me de be di mi soja me na me ka kire me de be di mi soja abusuya me se ya me kire me de matufu awie o kwa ware ya bisa ma wani na ho ena ware ya nso so Obaa no onya adwuma aho kire ne ohia de masa me mapa ho wo ko ware na so pebre de ya ena ya wa wasem sema ne so mo pa ware papa enti ne ma no mo kwa ware om so afi wo mani omo pebe ma oye wedding like obi an nsem obi oye adwuma pa oye wosika oye sin e ma ne kwa mo hwehwe na wo be ma de wo kwa ware a tibon nkoso wo de wo hwehwe mu asia ne ye kokofo Obaa bi se ne ho ne ye fe wonye adwuma ne ho ye fe o ne ba nantu ne tososo ne nufu hwehwe ne kwa sia to me do see ya mechi ya bibiri Salam alaikum wa alaikum salam. Baba ya busia ya see ha se ewiase no Obaa boni de na ware ye ya timi de be ware Obaa boni de ka me di mi suja